wɔmkɔ ekoto abayi mpanifo a wɔmobɛda ekuo no ano na dwumadie no kɔso ɛwɔ Gethsemane congregation ɛno ɛwɔ Ohwim na dwumadie no ase no wɔn makwae ama esi ahene ne etu ahene fo ye delegate fo ya wɔn ɛwɔ Bohyen district ɛbɛbɛto aba ama wɔn eyi district officers fofra wɔn so betena so a mfie mmiɛnsa na wɔn asan so akɔto aba foforo eyi mpanifo na dwumadie no ase na district minister Reverend Daniel Bosia Jinenchi wakasa ya watchim say young adult fellowship ye kuwe wa solomon a abribia no wo keka wo mo sanse eye mebno wo manya mfie duasa ede ko aduanan wo mo na edonsa ekuo no nti wo mo kosoa keka wo mo na wo mo asore ne se de be ya asore no betimi enyine na enkoba ne se dwumadie bi ba so nko a na wo mo be keka wo mo ho wo sese wo mo keka wo mo ho a ene na be ma asore no etumpon. Now see, we have our groupings and we expect to say group BRA so YAF, young adult fellows, separate. So there was a little gap between the YPG and the adults. For young adult fellows at the time. It is a very useful group. Yeah, APIA Asano Ijumedi. Seriously speaking, local baby, we will say only any part which I want me to know to be yard you was. Welcome to Bohyen this. When you attend their meetings, I'll be a very few. Until Seba is seen near where you or the call. And I mean, say they were around it. They are going to pray, and somebody to hear what also we eat. Last week Sunday, I said, "You're lunching, and I have a was sorry, no much t-shirts from day more of the t-shirt. They were 20 plus. Surprise. The group shouldn't be in existence only when you want to travel. Reverend Daniel Bosia Jinenchi enono na wakasa wiye no ena minister in charge wono woko Gethsemane congregation Ohwim wono ena da womo ano Reverend Maxwell Edusei wono so de fotuo ema YAF ekuyi wono ma womo sa brebia no womo ma womo nindawo na womo gina pinti enkyerɛkyerɛ ya atoro nkyerɛkyerɛ no womo ntwe womo ho mfre ho eno emboa womo kra na brebia no womo nkonkode se ne be ya womo betimi akɔ sempakatre na womo kanya mesem ede akyerɛ foforo a womo yira edi efri Kristo mu. Celebrating our heritage, persisting in mission, the mission inspired by hope. And not really hallelujah. As I said, you're nice so the day. You're and now you're soon, and now you're so. Now, you won't you try and answer for me. Not be and soon, ye empty. They bet to me, I feel him, Reverend Maxwell Edusei and no Krokrano na district president Owura Bafo Jail from Paul Albert wono so dia seda e man penifo a wo mo ba dwumedie no ebi enu echi no dia seda ma Nyankopon se waboa ama dwumedie no akọ asundwem ya da dia sepa awa fi conference na dom ne mo bro ho dia hwe so ama ni nyina ba wi kama yebu nkompo hwe echi dwumedie ya die nyina radio aboa ma ntoato ahodo etoato nyina ya nya no kumasibre a yere ekọ
ye dia kodi dwuma aboama nkruto ahodo nyina no aye kama na wonu media akoso na aboama mansin so atimi akoso da ekuo nyina ase na mekoso da ye nsofo panyin so ase pa bosia ginantwi district minister da ase da me chaplain en catechist BT Frimpong yankopon hia no ahofama sonko a odi ataye chimfie miensani onyaye mu da ohwim session so ase titru ene ye nsofo ye clan director Reverend Maxwell yankopon hia no na the American say abaya to ye bibia so ye kama delegates yankopon na mo so ayi mpanyimfo foforo a mo so beto adwuma a mo de share minimnuanom nsa no so ye me share ne say onyankopon ahoɔden ana onfama won nyame mi wadwim no mo nyansa na ontimi nyamro se ne ye mfie mensa atwam no na emfa no nyam so mbra district yi mo na yenka se Bohyen district YAF efi adomu akwa adomu bio mesre YAF members na titru deck members se mo fa on keka sonko emfa ntaye nuanom ye yu achi na mo moa won kono ase nyina mo moa won media hodo mba hihye nyina mo fa on keka sonko emfa ntawe achi na ontimi ni dwuma no na enye kama ennam sommoa ma district YAF infi adomu nkwa adomu na enye krabehwe na edia Bohyen district YAF ewo mantam santimantam ha no intimi ntre enko baabia Opemsuo 104.7 Eni ayeti ye district president Owura Abafo from Paul Albert enti Bohyen district young adult fellowship for 115th annual delegate conference jumedie no and so ewo Gethsemane congregation Oshim enti hemu no wonsem na mpanifo ede atujano